ne amane a ese ofaso eniema ese wode ba eba besre nyina o mahene no be kire wo ebise o mahene no wonhwe so ono beba beje nimguase e wo traditional cancer ha sei ebise oba no wa mane ye nimguase nti on pesa nimguase nti no wono so de wo beko suku na wa kire wo se ye ko no sebi yehia we ti koye ne ready bra ansa na me chia me edi manim edi wako nti nhihye ne de ba bia omudwa to ane ko no omo be kire omu nyina wo ansa na omo basi na nahema be yi na edition ne de na bre ye na osi ahenefo no ahwehwe ni pakro echi ahwe se osafata se wofo akonya na ye de ne se ye asese ni pakro ne yahwe se nipa na nahema de na ba no osafata se wofo akonya no se feeling keka wabie ne no ho de a ene ye hira no kwesa de na koma na nahema so nipa na de ne bae no mpanfo ye hira so ama wo se feeling keka wabie ne no na mom wo ye kin meka na ofi se feeling keka wabi wo nipa no ho de a bra ne be chire da wase woni watiefo kontonchi adihye nyina damase said o kan enokre emse nanahema ne mpanfo ihia adihye ni nyina ma nanahema tu nanum tuo ekire ebra o transe age adesrede anche ene wiemu be ye kusu pa afe na nyame adom so wiemu atete nti ene nanahema ne mpanfo ahia enti di aba abidru ni se nyame de cheya branda we yenim yayi na nahema tenase efri branda ekopim kwasiada de bia obestati anopa nundu de ekopim awia no mienu obetrance wo no ankasa na himfie na waje adisredi a efri na dehye dudu nyina ho enti sa we ye odehye na sa akonwa no ofisa ofu bi na yeyi a ye fa fidie so ne ato ensafra no se na nahema betrance branda to ne se nyina frem adehye nyina momra amomfa ma adehye de nkoto na nahimani wa ye krado so obehia mo na wadi ma adehye de na mugusu amotwen yi nhihye bi guidelines bi wo ha free brand na ekono mo hwese obi e ba obedi so pepepe sa guidelines se bi a woni pakwa ni so a ebia na eno so akoye bibi foforo nhihye bi wo sa okay me da se wo busa sei na akonya eda ho no enye akonya ketwa ayo oman hina akonya ho asem ne ye kan yo na oman hina akonya ne ye kosra ye nko ohene bia ho se ono so ne colleague oman hina ho ene ye de adesrede no ekofa free ti ba bia wo de ekofa free no oman hina no be che watena se na wa kire wa mamre ne amane a ese ofaso eniema ese wo de ba eba besre nyina oman hina no be kire wo ebiso oman hina no wonhwe se ono be ba beje nimguase e wo traditional cancer ha sei so oba no wa mani ye nimguase nti on pesa nimguase nti no wono so de wo beko suku na wa kire wo se ye ko no sebi yehia we ti koye ne ready bra ansa na me chia me edi manim edi wako nti nhihye ne de ba bia omudwa ato ane ko no wo mo be kire omu nyina wo ansa na wo ma basi na nahema be yi na edition ne de na bre ye na osi ahenefo no ahwehwe ni pakro achi ahwe se wo safata se wo fo akonya na ye de ne se ye asese ni pakro ne yahwe se nipa na nahema de na ba no wo safata se wo fo akonya no se feeling keka wabie ne no ho de a ene ye hira no kwesa de na koma na nahema so nipa na de ne bae no mpanfo ye hira so ama wo se feeling keka wabie ne no na mom wo ye kin make na ofi se feeling keka wabi wo nipa no ho de a bra ne be chirem with evidence bra ne be chirem with evidence e ho na atwanse no ba bia eti na be chirem o da bi nipa so ma so fo konye na enye ye sabe wa ye say a b c d me evidence e ho ana yen king makers no so ye obi kan ye wo nipa kro no ye no so wo ehun asemka nti ye wie bibia no na nanahema e hira so awie kura no obe kan so ya obeba be so ai Mampong hampa info be so ache no be so ache na Mampong man ye wie ade na kokuma se ho no okuso ache ye wura no hira na kosa akonya yi Mampong akonya ni akonya kese pa abamuru betime dia na yeah of course you need specific age. Okay. Say be a just when you feel say answer no before kuja. Sabe o hwe ye history kura na edu baby no. Na ye na nanum bia on betra sika kokko so na ebi kura so a ebi ko titiye bia na usa. But etowa akonya to fia. Anya say akonya to wo fia. There's a fata no on edema no. It doesn't matter your age.
who 12 years 13 years e betimi de amane atetew nti any specific age a eso wonya ansa na obefo no but akonya to fia de se fata no na Barima yenko menhia yensua de kakram se na no yekọ menhia yehu se na pa Hene na na wote na hema nifa so nipa no bi na omubusa pi yedin komo kakra na menim yehwehwe wa so na nka senke bi awo o ba sai na hyehyɛ ne sikoye okay the hyehyɛ nko ne say emprempre ya ye kasa ide nka wohwe mo pa me ene egya hi atome a esenka metra na hema nkyɛn na ye tra dasbre yisi na mu na me madwuma as a protocol person no Ejura mame extra duties say yehwe ahohom mpanyimfo efura manso eba na yehwe head of state eba the former head of state eba members of parliament chief justice ni sampanyimfo we nyina eba wo ma sitremu ni wo nem no protocols no e say making sure say yetimi am deserving protocols because entisa na se panyin bi ba na ogirejina ho Ejura nti na waba na ogirejina wonya ba bi ntina na nhyehyɛ na nema bi ankoyi a animguasia na ka na ntia na aka to animguasia ka Ejura aka santima nyina nti ba ye say yen a yakodare e wo protocol mo ne de me especially me eni se me front makotra wo se me di ehene sum na me sum ne nyina ka ahene ne ho ni enu nti na wanhu se na metesa akonya no so me na nka se metena ho komprempre de me na egya no ahia to me a me hwe me papa chi kosi se ye betimi asi akonya yi anase na kwamu hina so hwe chi oni ha o wabrochire obade a na chese ye nyina ye ko ye so no ne nyina ye ko emprempre ya woni ho de Barima na egya ahi ato na me hwe ase ebe hwe atoto amadua enti na wanhu me ho ada